Asante Akyem Hwediem na Obahema ya wo ho ye nana bena afrano wa wotoso emienu nana de afutuo pa mu odin na ma abatan se wo mano wonhwe na wonda ache no ensi won yie niema bi ehia be ma akoda setena mu etumpon ama di yie wona da ache mo no awofo abatan hwe so de be ma Nana bena frano wa wotoso mienu eneye Obahema wo Hwediem wa Asante Akyem North no de ato awofo nyinanim se wo mama eyade a ewo se wo mane da won akoma so pa esan se de opebia no wo de ma wonum a enya de obekọ mema honum akwakobusa won bibia na akwakosese wo mameko wiase no ebetimi de nyinsen aba wo de sanse mu etu dwa wabra oboaboa edomo ano ewo nkuru no so no kododo wo nkuru no mu na afen so concern youth for development of Hwediem enso de Ghana city empemnum ene exercise books ahodo ekoma asuku ahodo a ewo wo nkuru no so Answer me gusu tu nkwala no fo na afutuo we nso koma me fo no so obasha tare bi na nye na mehia no na metia no se onko fie nkosesa no ho a emfa bufo nkasa wasoma kwala no na wo gi ade no na wache ene opi akwabonten no hwese na tade no eye ene o ma ne de akọ sente sa na mehia na bonten kura na mema ne kwan tie gusu ene etichafo no ekosku mu ho ne emayo na kasa so bi catch yourself opew o de wo fere abram ho boko ba kechere me menya nkwala mienu o ma ye sa ade no e ba sa na me ko be ma no ho ma frɛ ne ma me ne papa sei na wo ba ka kere ni pasomasi sasem bia teach ma wo no ho a e ya brante no ntino enema esesa nkakra se ya mfa sa akwan so ama wo fo no so amwa yen a mpewani sen no amwa eno achi ena mensini panyipa wo hwe adusua wonsam so e Asante Akyem North mensini nim era Mildred amakwa achi Japan enso edeto awofo anim se woma woma adusua mu nya won mpa esanse nei obebeye yi a ne nam nimdi a owo enti afutu a de bia me de ma ema no ni oma awofo ni se omo modi am omo ni kom ho no mo nya hwe yie se ne ebe ya omo nko fa saa amani yin to omo so nyinsan no enya bone nanso unyinsan tama yin se unyinsan ya na aye bone ama omo nyem no enema bebre ko so o mabra bom na adesua bom tumi sia ne yie enu ti ye bi school ba ye die ye nya hu se nyinsan bi sa wa ha afei na ye be ko rounds ni ahwe se ye benya obi sa o mu a nanso se ne afutu a ye akwa ma awofo de tania na hema abọ no homode ni de nim se bofra no be ya asutie na mo dwane afi adwamambo hu se ne be ya omo nkofa mprewanyi san bia emma school no ne krakra ena sukufo bi ene Adom kase atwetwe nkomo e de nseba hodo bi etudwa amose mo hwese no mo nko school no ano ma ye mema asem I say school ne mu aye de na na do mu aye de o tia fees no so ma ye nti no omo hwese no mo nko wanyi no wanko school no bi na akwaye mema asem na woni mu dia betena fie o ana ska asem so wan eden to so yire wo ho na wo tumi ko school no bi na wo so nya bibi hye wo ebi se wanko na wo tena fie o nya obi na ebe kwa bre wo amwadi ye da ohema na ase obu aye nkunya kura anye obu aye board kura obu aye choro kura ye hu so aha no wi sa ro ko mo boy bi sa na so akani beje ene de brey